nkoa ebusuya no siabo no sia edikan ewo obubu obusome no ne da etoso edunum afimpinum enu eduono enomo ensem wa yensem twerofo wanom bura hesua wanom saso so a wokutire ni nyina wasamfo pani ato ne bo asemu ayi de editie enuanu banu yesi adwa yede som se nana ka ejesi no sia bremu kase ewo sompa 106.5 FM Accra. Shano so ensemi every sompa 106.5 FM so no. Ejene ho sekireme na wasante mantemu aye batan no aye sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi womo so afansemi a womo topetien. Adamfo pa radio butu Paris France abuchimemo. Takwa aye sompa 101.1. Takwa di sompa 103.3. Tachima ne sompa 106.1. Sunyane aye sompa 98.9. Enkranza aye sompa 90.7. Doma aye sompa 101.3. Mankesim ne nkwado aye Kingdom 106.1. Udi koda no baby a uwo bia. Baby a FM stations apepian komano eguo no udi koda no so no sompa 106.5 FM ye trialai se wonsan kan ya no wa scan udi koda no ubenya yen YouTube no ye demu live ye sompa live sompa 106.5 FM sada na Facebook no so ye sompa 106.5 FM nimbinya yina no ye peja yen afri efia ha ede yen ababa be sintintan fidie no so a wobetumi ehye ho like page no mayen wa sha ma foforo so enya bi ahye na wode wadwenkere no so ede ato ede amayen ena no pay hye no so sana na KJC Company Limited dia dansie ne ma aso yasene 20 na 74 ebinim ebo ne mrane T74 wonom so aso yemu ena afi just hot kenke no F4 ne bo so eda fomboko ena sanso ya papa 3 cedis penu to be ede edu djuma anase waton endpoint homeopathy wanum so the homeopathy kwan so ebetu ya de asese hom ede amaw ama wonso wo ho ato sompa achede 2025 eba wakwam yesrewo kapreda masempo na de asoyemo na djumade no ekunafo enyanka awisia wanum so bronya yimo no wamo ento etimi asre ensemu a ene anopei yedidi wonto ano eni animu bi eni ebusia yebobo na fe yewuram Work Sports Stadium adehia wono mokwa akope soja mu awura nanso bibi nti wono muti nana no wonse do no wono mabusua enso akasa osweni a wono washo meyi ehu ensam so sede man no mu ebadwo wakasa akiremu se echine bi yefa police fo yefa fire service fo ana immigration fo a recruitment no wanam ebe no abefo kwan so enkoda no de enti a wo mu ntime mo won ho so nyina yesa abefo ntentan enne esusu ehunu ne da so na so computer lab wo mo ne bi wan na e kan asemi ejodifo bi a wanam ewo asante mantamu ese omampani yenye udeni wiye buei den no waye sada ena waka chere wonuma eye health professionals say prioritize self-care na mom enye traumatize empanifo ebo amane wanmu a womohwe ekwan so jojo hu nsem so wanmu se enche yebedi bronya wanmu sra hyenkafo wose odrobani papa ene de wakọ abedru fi ampada yebekọ Brazil mamu na Brazil force sade ewiemu nsakraye na si ayo ne hawo ede bre ni penti no e wo se wo modwuna pomuden ho kane wo mo de hyehye bi aba ye de munsam bebrew ebusuya ensam no ebika yenim ho enana no pay enuanu benu yesi adwa ye de eba besom se sompa nana ka ejesi no sia bremu kase akokọ bidie hoi bre ne bra no no woni made kyeye nso ya wotie firi odini ano medin abena badu adepa kofimene mbra triple am ejapia apam dada abusuya yanto aso na fe nsam no yemfa sa de mu nsam tie nyina mfa mawo abusuya wo mo adehye na nano wonom ko firim ewo Stampede AC ewo Work Sports Stadium bra na wo mo kwa kope kwampa
wɔn bɛfa so asom ɔman yi ɛwɔ sra adom mu no dodoɔ na ɛba mu a na wɔn mo yɛ new folder ntenya ba saa new folder pɛ na asɛm aba wɔn hyɛ dan ne ho nimdeɛ bia na wei na abusua no hyɛ aseɛ ɛbɔ sugye tira ɛkyɛ sɛ wɔn mo asembɔfoɔ atutu nom ne ɛho adeɛ ɛnɛ nkɔmɔ efiri bambɔ badwaku no wɔn aboboa no aba titiri ne asoɛ no ɛnam so ama deputy defence minister yɛwura broja jamfi wakasa na ne nkasa yɛ mu no ɛna wɔbɛkyɛ sɛ abusua a wɔn ma de hyeɛ efiri mu titiri Priscilla Labi abusua ɛwɔ nyinam adwuma ko enyamesiam mansiri no mu ɛwɔ mfimfini mantam mu yɛwura broja jamfi deputy defence minister ɛsɛ wei no ɛyɛ bɔhyɛ a wɔde hyɛ abusua no nyinaa ne sɛ adehyɛ a wɔn adehyɛ ɛkeka mu no abusua no mu ma bi ebenya kwanya ɛwɔ sra adom mu a ɛno no deɛ wɔn nkode wan longolongo lai bia so na sɛdeɛ yɛwura broja jamfi wonya adagye ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu no wɔwie yɛ no a wei ɛreka na ma yɛ nsa kan yɛ ɛna afei maame Lydia Jekum wɔno ne baka mu bi wɔno nso de ne deɛ to so na yɛntie wura broja jamfi deɛ no mmra na yɛhyehyɛ ne sɛ yɛbɛtaa abusua akyi na yɛtumi apɛ ɔmo kra na deɛ ɔde ato yɛ anim mo district ana constituency ha nso minister ɔhwɛ yɛsikasɛm so ɔno a na yɛ MP wɔ ha sisi a nso ɔno a na ɛhwɛ akyiri ɛwɔ Ministry of Defence na sɛ nkyɛn pii mu nim atɔyɛ nkyɛm a ɛto ɔman no a na Minister of Defence ɛka ho nti yɛbɛpii n'akyi na yɛne ɔno ɛdi ho nkɔmmɔ na yɛde ato mampanin so anim yɛbɛsi wɔn ho asɛm biara yɛde ɛho mmuayɛ ɛbɛbrɛ mu ɛwɔ ɛno so na deɛ ɛtɔ so mmienu a ɛyɛ nsianan mu ɛm sɛ yɛbɛka sɛ yɛtwa fufuo na atɔ nkwan ɛho aseda deɛ ɛno yɛwura broja jamfi sɔfo abɔde akyire a wɔhwɛ wɔman yi bambɔ ho nsɛm so ɛna kasa yɛyi na maame Lydia Ajekum wɔyɛ na ne bɛfiri mu ɛna wɔde ne naaseɛ ne n'ani sɔ ɛkyerɛ deɛ aban akan moda fia na pano me bi me ye me fra wase no ho ye me fra wase no ho ye me fra no wase no ho ye asa na me ba wewu na ka na won pede wo ba ka akira se wo yale wo ba ka akira se china eni simpanyifu bi enubru ba ye 7 to 8 no mu wo fra mo phone so se wo ba mi am wo fia ha wo ba ye no na wo mom wo de batu manyim se ne esinyi na ma me se de me ba no anse asi de Jitu, nyame no ya ade nyina, nyame betre no tuma am. Jitu. Jitu. Bezi Lydia Ejekum. Priscilla Labi. Priscilla Labi mame. Ene kasa yi. Abusua ye da so ejire mu ewo amana emo opani a wono wo hye efisem ensem so ayo nenyamfo Mohammed Mutaka Mubarak wakasa ewo sa arahusem yesi yenam so ema enketesia so no pa ensia wanam eti nananom sedo no na enra ebra wane nsɛmtwerɛfo edi nkita ho no ɔde atodwa wakyerɛ mu sɛ ya hye no ɛde ekwan tempo ahodo a wanu betumi afa so no ma ye recruitment ewo manyim no wo mo de eba begu akwam wo se nyankopon eya dom na se ebre so ese wo mo fa policy wanum efa fire service adwumaku no ana se ebia wanum efa immigration fo a ensa enkoye se wanum eba akohia mu kutu ewo fa akobi na nipa akwakira ka so na we ekopia we na we ekotim we na amanfo ho hyewhyew ekowiase ama obi kura afenti ene de ekeka ho wanum ekire mu se wo mo de abafo ya wanu betumi aye recruitment online de ba begu akwan mu na nyankopon ya dom na se bibia awie mu di abusumi ya ye wom ya November abusumi ya ne de toso edu ensia na wanu equity that online
portal no na omatumi edi adijuma wo kiremu se empo no akwada ne se wunya apraya na auto form se na se recruitment bra no esope wa wo mobile phone a wusuo no wobetumi atena wo comfort zone baby a wo bia na wanom edi code bia e wase wudi bohyem wanom di sa code na ma no watumi edi aye na recruitment ho nsem no bibia etumi akoye no kora no eye secure eye fast and esanso ye save edi ma wanom a enra woni nsem twerefo edi mu nkomo esei. The Ministry of Interior is working to make sure that everything that we do in that ministry moves from paper to paperless. In line with that, at the comfort of your home, probably for the first time, you can start the process and finish with your mobile phone via the USSD dial code, which will be published hopefully by Sunday, because we don't want, for lack of better say, a rush. So we'll publish that on Sunday, just before the Monday. The details of the web address and the USSD shortcode details will be in publication, like I said, on Sunday. The system we are developing is robust, centralized e-recruitment portal, and an initiative implemented to ensure harmonization and standardization of the conduct of the recruitment across various agencies under the Ministry of Interior. This process will enable every applicant to monitor and follow through the process right from the beginning till you are admitted into the training school. So you can monitor the progress of your application when you be called for particular exercise. Enrichi no ensem twerefo ebusa oswani se adia no wanom eya no internet no eso a ebebuani esanse wanom asebio wanom ewo nkronkuma ene nkronketua mu no wo bi honom a obre network ho pa na no no so no wanom be ya ne sen sei ene wo chiremu efai. But we also acknowledge network is not same across our country. There may be some areas where genuinely network issues may be a challenge. And we do not want to disadvantage anybody. So because of that, we've opened another window where you can get the voucher through any Ghana Commercial Bank branch nationwide and Ghana Post branches across the country in areas where network is a problem. But if you are in an area where your network is good and you have your mobile money account or even the mobile money account of any person, you can easily do this similarly on your phone without necessarily having to walk even to your veranda. The application process will be seamless and online, utilizing the robust and secure platform designed to handle a large volume of application efficiently. The online portal is very user-friendly and easy to navigate. Entino Nyankopon ya dom na mo a mobeto prisons afei Ghana National Fire Service ene posi adwumako ni immigration no mo nkwakire kaso e wo baabi se yekoye recruitment and enlistment wasrani a wono ohwe afisam honsam so onanyamfo Mohammed Muntaka Mubarak se bibia ebeye abefo na wonom etumi amana ye secure na ekine bi no oye nefufuro bi entumi ammo omen ene memene akwanhwefo de no yensan chuni ereka na de meko mfimfini mantam wonya ma memfiri ho enti mefiri adwuma kono mo commander Edna Agwafo Ebrim KE ho na kwasi adum MA basic school wo modi mfinhye aduasanum ti wo munya adaje se wo mo hya hofa emu na wo mode botae bi to so say 35 years of nurturing minds and advancing communities through technology and literacy in the 21st century. Na emuno ena headmistress a won na de school na no be chese asamba eda semi sokra wo mo e de atoso 35 years yi wo mu die no ubusa akura bi what is a computer mouse na no keka boso say ya na so eduru BC yitro IT wo mo ne wo mo e wo computer lab wo laptops nom ene ne e ka ho nyina tete ani mu na e kwotro so hwe kro na wo besrada se sabre ai wo 21st century na digitalization na ye adwuma wi ase nyina kopa kese ba akoso na ebinom nya ehu akwanya no e ba sa asefem enti adofo emra wonsra ban mu in school you are saying 1990 and I have 2025 na ya won there in your na school ni here in the day mo here in your mat there computer in a computer lab o Sunday my farmer no was here computing without computers na you won there or you auto sin wo wana disiemu into your computers in a laptops a obetim wo aboa wana disiemu
enyoma bioma school no ohia ye sanitary facility urina our school hanom no serve for imofama pe a church fu inya baby enye won hu ye bra headmistress Nana Hannah Amoako a woka saa asemi wie no sabre krona na abankrache a wo commended na agwafo ebrim honorable Ismail Zagun no wo ho no wo se wate na tua wate nyina no wo hye wo mobo se assembly no beboa wo ama wonya computer lab enu achi nso kura wo besa atoa so ama adesuan hye bia aba no wo no school na nya bi enu achi no the friend say smart case no wo de saa kwasi edum MA school what do one beka ho ka computer sam assembly ni bahwe ni abro computer laboratory na the computers in the gumo ko siade ana make there ni na nso awona awofo no one boy yan ka da mo sike bi but one make sure the time ya no school no asam o here one yewo libe wo fan smart kg ma from wo kg na say me yazinzama bibi ma schools bi da menza me bi ni television ibi ni school ngwa ibi ni ka computer sam assembly ni bahwe ni abro computer laboratory eno aban crash penny a war commander Edna Gwafo ebrim honorable Ismail Zagun ene kasa ye sabre no na kwasi edum MA basic school wo modi mfinhye aduasan no mu a wo mo hye ho fa woton safre no yensa ntwone Erika nan ene ma sankre yensa kan Abusuya sekasi eye wasumda yemfa asedama na KJC Company Limited ekoba sempremo no bema wonsin soma sano ham wono hyase to wadansie ne ma o manyimu a abasobo pina akwade ama no eba no enchense na do ayon rodo pe plywood wo pe edan sebi hu enioma nyina no a mepacho na KJC Company Limited ye kanfo de ama wo sede ne nwuma pa enti no abasobo ne de waji pina enkran ne kumase wo so woto adansie ne ma na yadugu ohyemu ekogya ofiri yenyo kapre ana sedama sempoa bi enka ho free consultation so koso e wo na kache na open chechemu bi a eche me de yi afre empanifo 0204 355 040 0204 355 040 na KJC Company Limited enyo so endpoint homeopathy wanum so mo hyase de homeopathy sa ya de o maimo achare yie enti no broni fitapa e bone sama wanum sha homeopathy ya di to infertility ase ubenya baby ngengen ato na so ni afro mom ana dad endpoint homeopathy wasi enka nkyere mu asebio stroke nyedwe agemoji hye bia boso a owo fi a wontumi pie no ya run home care services nti no otu nsafra yen pe ye beba ne aba behye no amo no so watumi agira ne naso brane endpoint homeopathy clinic se ebia nam yade bi adokro se de sebi somro adokro abo akraman SOMPA FM yababua wo amafiri so na eba no entinim eyade mo eba no kidney yade nim ne nyina no yetu ase se hom enkran ha se ne shell signboard Sprinters Quantum pon so ubehu yen ye ho no ye yedi adwuma kuma sen so krono mabo ahia eho na yedi adwuma fra yen e wo 0244 867 068 and 0274 234 321 endpoint na wanam ajoso just hot kenke ebusia sha no so say just hot bread wanam ebaye na emu ede wamoda so mo ho no modi kenke enso abedwa so eye just hot kenke se dwumadie bia wudie abedintu wo wade anase yie program bia ope dokono aseviase ema wonso ukomo aharew nyafe na ukotwa bro akwakosusu akwakogu nsuom akwafidie makwanyam eto bra so se po eye just hot kenke yesu abieti bia wono a wamo etodo kono eton no ubetumi ababa betu 3 cedis pe ne bo no eda form sede emu drotie na ne datie nti we enchene kanfo na ho de amaw ana mo se enchene kanfo no ho but ye ne ye kanfo ese enchene ede nti just hot kenke ayi ubetumi afra yen na woni yen edi enkomo se yefa dokono bi mre wa 0256 068 832 0256 068 832 Domi ahya ena behu yen Ghana Commercial Bank no na chi honom a ena just hot kenki yedi yejuma ewo ehonom na esam foforo mu no emabia wonom ye adwadifo ewo Kumase Asante ematemu upiemu ewo Kumase adwabi mu etese KJT Dubai ena afei abinchi
Kurofro market race course asafo market one maka wo mutamasi ani se twe ena dwumadie bi e course ni nyina ne se wo mo organizer said ye one mu kyeremu se papa yi bo adwuma e de ma adwadifo e na wiafe berema one mu kyeremu se ni birthday ti wo mo eye surprise birthday e de ma no na dwumadie na se no ena mayi nyina di tu dwa one mu kyeremu se omo da Ghana man panini His Excellency Yera John Dramani Mahama wo mo da na se pa se ebra wo bontoa no obepe banwa bi the second time no waka se ode enkokwa nketenkete ebeba ampara ni nuane ampara wapa hontoma e wa santimantemu enti no wamo bona baso ye ma no enere ne ehiem wo ha no na de ayeka nyina ne se abra no mampanyi e bontoa no de bosha no ohye nyina no enam so ma adwadifo ma hwe sansem no so eye se ebeto abade ama no na ya hwe sense sai baba o man ni mu a me kwasem adwadifo ye to abapa ye to ye so no enam enu aye John Dramani Mahama baye abra na wo lanche nkokwa nketenkete no wo ma ya sote say bibi on my friend backyard garden na wo ya san nkokwa no empeso so wo bia wo de aba amagana man eti ba bia wo tu waba kono ko hu mpanyi fo mo ho na woni je ho sa wo ba ya nkokwa nketenkete e program ni bia kono register na wonso eje won kokwa nketenkete na ji ukeji eka ho je nkokwa aduane eka ho sasa omo launch ye no sa pepepe na wonom echiremu adwadifo bia wonom ewa abinchi race course afi asafo eni kejetie Dubai asantemantemu wonom ena de ensemi ene mo ni adwuma ensem ema omampanin ene na ankafo psychiatric nurses wo training college no wo ye graduation na asia na Dr. Vivian Mame Abadezi Deputy CEO Edema Mental Health Authority Ghana wo kaka sai na wo tufo ede a kire wo mo a agentiti awie na wo kwa akoye adwuma na sabi wo mbe nipa adwene ho adwuma no etu wo mo fo sabi adwuma na wo mo kwa akoye no edu ba bi a wo bi asabi o adwene no konjompe no eho aka na wo kwa akoma na duro nyame ampata kora wotime ka se Yesu se memebo aba utra nyeye no aba pai no de apa utrim wenu nyina no ye occupational hazards na mom ma wo mo ma no enye hubu bi mo won ma adwuma wo se wo no mo yo de som ma mental health no wo mamu adwene na asabi eho aka kakakra ye betimi asoso ano na mpo breko animu anke betimi atu ase kura e de afiri yentem another you know mental health or health because the one problems was the brain ma obedi wo healing one issues with traumatizing and you know health professionals you be secondary traumatized so we call it secondary traumatization. So I'm sure we are maybe one that was a higher burn out. Maybe one that one cast of I was in a zeal or any idea you would know what to do because you are refusing to take care of yourself. So you have to emphasize on yourself-care, restore your equilibrium every time. Every day, for them also as a nurse, another health professional, may take the time to take care of myself. So even if you are doing meditation. Eno Dr. Vivian Mame Abadezi Deputy CEO Edema Mental Health Authority na wotu adokotafo ne anesefo a wo mo ba be nipa ho adwuma mental health efo se wo mo ankasa kura enwene wo mo apomuden ho se de be na wo betumi asomsom papa 106.5 FM na ewie na Ewura Felicia Asarabia obi ansa wonna ye acting principal de ma ankafo psychiatric nursing training college no wono so de na de to so eche we nyina ma mene de afutu ama wo mo no de wo mo fam ne nyina ya aka de ahodo ebebo wo mo dwumadie. Adequate classroom space to accommodate the growing number of students, limited hostel facilities for both male and female students, mechanization of temporary staff, many of whom have dedicated over 10 years of service to the institution,
without permanent employment. Need for additional vehicles to support administrative, academic, and outreach activities. Upgrading of teaching and learning equipment, including simulation and laboratory materials to meet tertiary education standards. We are hopeful that through the support of Ministry of Health, chiefs, and other stakeholders, these challenges will soon be addressed. Eno Evra Felicia Sarabia Obiansa, acting principal. And if a suafo a womo gentete no ebi nso de womo de to so wani so a so adwuma de ekọ so ne de womo afam agentete adwuma a womo kwa akọwe ye SOMPA 106.5 FM ena erika na to ma na ye na de yenti womo nsem. Asana mesu makache wona owo school ni dey won si ade adisio ye dem na so isia obo ame meji de bia shiaja obo se ewe bibi na ntasa betu meji so nyan so anade betu afọ abefo nten na kote ebehu na se wa adisia kontu ikuku anade asembisia onu nyewe yi ede so ni ko ante ma o na abo ni pe bia no ha ye pe yeah, I live out quite a bit my Asuafo no won ma bo won hom modern pa na ewie wo mo ne nsentwerefo kasai na ate wo mo nkafiri ankafo na sentreni bra na wo mo wi a yetu wo mo shirama wakwa kosonsompa. Abusia amanebo akọ ede ama ahyenkafo binomu a wonom ewo mai mu nyina na opani okasei Tano South Municipal Police Command ASP Michael Colley na wototo sere ahyenkafo se Yakopon yademo enche yeba ababa bedi bronya na wakacha ahyenkafo se ohyenkani papa ene de wakọ ababa bedru fie enti no bisa bia wotena wo hyan mu na wokọ na eniema bia ebetumi edi oyene ana akwanhia edi aba no wayi ni nyina akwanti wotu wo mofo ma se bia America tenten so mamu nkobi ewo ya kwan ahodo so ne nsem ni eba kwan so jumadie no a ehu se abibia no ade ha di wo kwan so jumadie ne road accidents because accident ba ede o ha bebre ne ba o man so abusia ene dipa no so the organ abibia streets but nhwema me ehu se bedu brunya se ya ana ekoso pa e be stress se yini pa na yedi juma okwan so no edu sabe titru a yenya abotre drivers a electric cars raja for isu motorbikes any yedi pa na ye for cars no so no say yes you say ye ba guide aba say be boa drivers na omode ye kode ye ba driver ni bi wo ha okọ no na ni wura fi no ho so but ye ati car no ye hese bi nkosi ya wo say ye draw attention ye kwan so e fi kuma se e ba bechi mu ase edu bi akwan da so pa the drivers take advantage kwan na e ye nti speed no ano heading ana nyina so me say speed no okọ tuma e ma bo so a e accident na ba nti e be say drivers na omo na kwan so no say omunya abotre titru esma say ye kumi platform tuma se to bechi to treatment ya ekwanso fast na so da so pa Enwechi no ASP Michael Colley ekoso etu ahyenkafo ene apasenyafo nyina efo ewa abra ya mani boni Ebenezer Owusu wansa ekosra no ewo na kache a wone no twetwenkomo you take advantage education to the public and then the drivers and riders and whoever is involved the stakeholders to na many okase kra no ye ne drivers for and GPR2 for ne kokuni nyina hia obechimu ase ya ye no makasa ye nyampa for free go so be boy a fire service for ka ambulance service for ene other stakeholders yeah more education about road safety and quiet or say fast one you be bre accidents na cause no asik I was a bre ya Europe yeah now kwan ho no anything we phone say yeah now kwan ho no so na ye mai ye ni na ho ye ni da ho cars ne ba at least e be guide akra me hu say e ba ye so especially ye twa kwan mu ye hwe ni ye because kwan da so kuma se to bichim no da for no over speeding yeah now kwan wa ye tika mu na ye twa kwan mu ye make sure say abam ye ni ada ho asana ye twa kwan ye twam ye na kwan ho so a ye hu de ko ne de ba ana say driver ni bi su ye bi na say we na enkoya police for you around we talk ayi asotri e be din hujuma because we point barriers in the doors ana de bi aso ko patrol so kwan so to bi sana we to stop Openia wakasa yeyi Tano South Mercy Police Command
no wono ene da wonwa no ASP Michael Cole woni amani boni Ebenezer Usu ansa ene di enkomoyi ebusua 2074 nananum di do ana wonam eye kane no anopansa na obekọ onuma na obekọ school no ya de kopo anabonso ya ebomu ma na wabobo bi ebusi immune system no uni adaji nti sese no abefo kwan so ene aye eye ha ma enua hini ene nuta ene o maka bom edre enye nwono wonum atise de wunum suo eye 2074 bi mu friend T74 ukọ pharmacy shop and over the counter na drugstore wo se upeti 74 ya de bia etu ase se bia HIV ene de keka osa afa ya na ohome no enka bi di akire prostate enlargement no aya nkwa okokode bia ya asthma ntehyewa ajewa boso ya de na yesa no doso na ebusi immune system no so de ama edrei se wonya kwada na se wonya finhye dumienu anka ho oba woyɛ penfo anase oma kwada no fampa tontumi no bi Food and Drugs Authority wo maja tum se eye ni do so pom no kashi draglin ubenya bi ye tu apeten ho Kumase Ashtown kwale na keba ho ho so ye de akogu chapo 0246 073 498 sompa achede ani okọ afi bia ye ne ekunafo emobrowa ene wo mu asabi wo mu ni bi enyanka ene awisia ye de sede ye hye wo mafonom enti bronya no aya na wudi na wo wi onkokọ chisi ene ade no na wadwene ekunafo emobrowa ene awisia ni nyanka ho nyame sompa ene sesa wobehwe sankofo nyina ti yempanifo a wodom ewa sompa 93.1 Kumase takwa 101.1 Tachiman 106.1 Kranza 90.7 Sunyane 98.9 ena sompa 106.5 Accra Haseno miama bobo di nyina pacho uye yanka uye kunani ana awisia ana maburani abowura ho na kwotwere odin wokọ a wose me ye janka me ye awisia ana me ye kunani ana me maburani entine me pese me kam ho na di dwumen e ma ye fe pacho panifo e betwere odin wo so e bia wo akade bia ye de boa e ma SARFO yi wo mo so sede ye hye wo mafono ma me pacho wo betumi e de asom yen na wo so wo de aba baby a yama bobo itakwa Tachiman sompa ni nyina Sunyane Nkranza ene Accra sompa ni nyina wo de ba ye beje ena fe se bia ye mobile money a wo betumi sende e de akọ 0598 559 802 0598 559 802 kitua biensa wansi di kura wo de to so a empanifo beda se die beba ayether one media anase Blessed Foster na enyanka ekunafo awisia ne mobrofo no wo so wo asom adwe wonom ekakra bronya busumi emunye makoya da roma yesro ye basia Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag ni. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se upeta meba misha enui dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atu. Endpoint Homeopathy Clinic Ghana ha di obi anim sesa ye prostate na ba bi omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa ba bi na agyejo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo
ɛyɛ endpoint homeopathic clinic wɔn mo dɛm fua yareɛ bia infections bi na ɛwɔ hɔ anaasɛ bia wɔnhyɛ wofa baabi na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathic clinic kumase wobɛhu endpoint homeopathic clinic ɛwɔ kronoma boahia ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mo gyina mu ankasa ɛwɔ spintex baabi yɛfrɛ no share signboard no woduro na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathic clinic a obia ɛbɛkyerɛw frɛ endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathic clinic a wɔn mo dɛm fua tontonte yɛnnom nsa ne yɛfa adwen ne yɛfa adwen mpa sɛ na nana no nim sɛ berɛ bi bɛba ama tontina 74 wopa yɛ no simple T74 abɛyɛ aduro tontina 74 anaa T74 asan twe yɛadwene asi nananom dodo so sɛdeɛ na dodo boa ma nananom ɛnyare basabasa no saa na tontina 74 anaa T74 ɛboa nipadua no ɛma immune support enti obi ɔnom bie no aberɛ biara ne ho dendenden tontina 74 yi nso yɛayɛ no sɛ nsuo krokrowa kama enti baabi a wonam bia wobɛtumi de wade akɔ sɛ me ne wo a anka firi na akuro yi ɛda no nkɔ na wie yɛ wɔ aberɛ a mennom T74 sɛ mennom tontina 74 a menya hoɔden mennom no da biara T74 yi ɛyɛ hahama ɛne yɛde ayɛ na DHC ɛna aframa na yɛ kama saa no T74 ahoɔden ne apɔmuden nko a wokɔ pharmacy anaa baabi ɛtɔ nnuro bia wobɛnya tontina 74 yi bi atɔ T74 yi ɛnyɛ ma ɔba a wafa afuro anaa obi a ɔma nufoɔ anaa sɛ obi a ɔnya mfie dumienu ɛtofo mfrɛ 050-162-8931 ɛna 0246-073-498 FDA agye adwadie nkratoa yi atom TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa ampa. Na empani se samampa ne yeto ne bedin. Ena de wotwa sapa no nso ena yedi ne nswanso. Sade Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama. Wode mama ka se ba sade be na temamufo apomudin be gina yie. Na wo mo abiribi nti won ho mo ho so se wobetimi asa won ho yade. Won betimi asa na wanya ahoden asoma mai sompa no. Brazil mampani Louis Inacio Luna da Silva wono nso ayebi na one day we wato ne din se Belem Hair Fashion Plan wono mo se de wiemu nsakraye na asi ayo no eda se boa egunipa ko mu ente wo se wo mo ye nema bi ebetimi abo wo mo ho ban a ebema wo matimi atena se edi nchina che ente we wo mato ne din se COP30 presidency ya wono de ba beboa sa nhyehyɛ no na sa asemi Brazil apomuden so afo ɛhɔ akando ya wo hɔ Alexandra Padilla ɛna wɔde to so sɛ mampani ani so ade hunu na wɔse we no sɛ bɛyɛ na nɔkorɛ ɛna afi adwuma kan ɛbɛyɛ adwumanti no wɔnom bɛhyɛ da akɔ ho conference ɛde di nkɔmɔ de ɛho nhyehyɛ ne akwampono no nyinaa ato mpanimfoɔ anim ama wɔn mahu hia sɛ wɔn de wɔn ho ɛbata sesie amambɛ sɛ eduo wɔtwe kora dikan aso sɛ ni suade hunu emu Abusua yɛnyina Yesu na nosia bremo kasia yɛde som sɛ na na ka yɛsi nosia bremo ɛkasia no yɛmu ne kom sɛ pen yɛsrɛ safi no so afidi a ensɛm a edidi wontua no ebi ne sɛ ɔsoani a wɔno wɔhwɛ afisɛm ho nsɛm so nuanyamfo Mohammed Muntaka Mubarak wɔse nyankopɔn yɛ adom na prisons immigration police service and Ghana fire service wɔnom ɛyɛ recruitment pɛ wɔnom bɛyɛ ne nyinaa wɔ online nti nyankopɔn yɛ adom abusum ya ne de ɛtɔ so dunsia wɔnom ɛhyasia akweti ɛwɔ ntintan fidie no ɛso ɛne abusua amade hye keka mu nyinaa no so afọ ba de kyerɛ a wɔhwɛ wɔman yi bambɔ ho nsanso de atodwa sɛ wɔn mo fa asraafo no a mo benya kwanya nti mo ma mo ya wo nkɔ ASP Michael Kole Tano South Mensini no wo police penny ya wono woda no wakasa etu ahyenkafo nyina efo se ye bedi bronya yi wo sere wo hyenkani papa ene de wako abedru fie sada ena ankafo nursing training wo mo a ewie suku a ye tuhyiregu won so no Dr. Vivian Mame Abadazi etu omfo se wo mo be nipa ho adwene ho adwume wo ma wo mo nso apomuden hia wo
Ebusiana na KJC Company Limited the adansi enema eso yasene ya no akwa GB free consultation so ekoso wo na kache endpoint homeopathy one so mo di homeopathy no ebetu yade asese hum e de free nipadua no so just what skenke ya 3 Ghana cedis pe kotubi koton ana kotubi fakodi djuma kotubi efa goku fie idome ha ya CBG echi honom na ube hu yen afei 2074 ya nananom dido akane wonom ye no ya no abefo kama and portable ne bonso eda form a enyo no wetini akwa kotobi sompa chade ye pacho uwo toiletries anase uwo ntoma uwo ntade ya kama ensamana anything tomatoes emo anwa bibia ya yedema enyanka ene ewisia ekunafo ama womo so womo adwenimu eda ho na womo ani gia me pacho betumi diaba takwa sompa tachima sompa enkranza sompa sonyane sompa akra sompa kumase sompa fawura hwanum ye beje afei mo ya bobom di nyina na ekunafo no ene enyanka ne awisia ne mobrofo no ubetumi so akọ na wakọ akọchire udin mobile money ubetumi asende na bibia so etumi akoso 0598 559 82 0598 559-802 Edino Blessed Foster anase Tarawan Media wonom ena edin beba enono ebusia ensemi efri sompa 106.5 FM Accra sono ejene ho sacheme na wasantemantemo batan sompa 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi Adafopa Radio Paris France Abuchimemo Takwaya sompa 101.1 Takradi sompa 103.3 Tachimani sompa 103. Tachimani ya sompa 106.1 Sunyani ya sompa 98.9 Kraza ya sompa 90.7 Anafidoma enso ya sompa 101.3 Makesim Kingdom 106.1 Udiko da note yenka so Facebook no na nasafo kantanka dama wo stream ye ho live any YouTube ni nyina ya da mu nyina mu ase afi www.sompaonline.com website ya yekutire nsemi nyina potokasa mu brofo afoforo bi ka ho yesamfo pani ade agu ho no mo abetumi akọ no akọkinkan bi apesima kan de share ene anope ye jipini esi adwa esom shonko kwan so mimidin abena bedu adepa kofemenembra triple A mine ejapia apam dada